Theophilus Anani, so the best media school in Ghana there, and too much multimedia college. If we say about equipment, a church for our quadrant award, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there. And then a location at the Coffee Park Junction. Fanamba ne boise na wankasa frɛ na obi andada ma na me mo bi kasa me frama wankasa frɛ abati di Wakwaba ediba too much GH so na adiachi indi na chese ye ho je wonso ho je na mekai wo se bon ho ban COVID-19 yare no enkoye afi nso new variant nso aba ni nyina wo hohoro won santentem no na wo nose mask no so wo hye na o twen wo ho afri eniema ense emfata onwo vaccine nso ana wakọ akobi na enne Empress Anne Magimegua ensem amede nam no edutwam se yekopie mu ewo Jamasi Asante Mantem abranti a yefe no Kusi Berima wasen ne mene ono ankasa agye ne nkwa afri ne nsem na ne nana yefe no Francis Kusi etwere mu se eye ne wofa Francis Kusi etwere mu se eye Berima eyobi a one no tie na on the 4th of December Saturday no one no edi nkomo ekatwe no say Sunday anapa ahemache pa obema wakugya no wakofa ne no baye efrefuom no de abetu fie ansana omo akwa sorry papa yi etre ni nsemu se wasori ahemache no num akwa kobo Berima edan obomu wambie eno obowura adan no mu achese na adwu nyina ye ne se abrantie no wada na ompese obekọ afum no nkokọ anachese crossing bar ewo edan no mu a ode atwamu mienu na ode ne curtain saseso na singing room no abeye chamber and hall no abrantie no asen ne mene ode sapo asen so de ne mene ahyemu ama watoa nananom ewo nsie do eno enam so ema papa itie mu frɛ nipa mro wakwai na chese woyi abrantie no na watoa nananom ewo nsie do na eno ena wakọ report mu Jamasi police station an police fo nso eti wo ho edidu fie ho no mu a wakọkọ na chese ampa abrantie a yefrɛ no Kusi Berima wawu ono ankasa asen ne mene enu nti omode no akwakopie mu ewo mortuary sese ohyemu na so police fo edi nsem ese wode wo mani bedi akiri se ede ben pa na nam so abrantie na ankasa age ne nkwa afri ne nsem abrantie a wanya mfie adunu mienu 22 years age ne nkwa afri ne nsem na no na ne anko a yefrɛ ne Kusi etremu se Francis Kusi etre se ne bano katre no emre bi a etwamu ese odede nkrofo ka chese loni aban bosia ne ade wagigibi ena ono ane namfofo nso wagigibi amenam so ma beye ka ontimi entua enu nti okoti ni koko Berima bo ano maneti ni koko na sika eba mu no omani mu 500 Ghana cedis ema de koti eka ni biso na onu osusu se eka na abrantie ne de ne se ne amanfo esi edan ne ka efa no eno enenam suma wono ankasa ehu se enimguase no adoso dodonti waje ne nkwa afri ne nsem nanso abroad 500 cedis ne ma ne wofa ase no omane ti ase se ono de eka de nsuo hye ehuruhuru a ebejo eno nti ne obeye bi obetimi aboa ne nkakra ama na tua sa aka no awie no obeboa no na emom ohwe na wanya ne ho bone na Saturday no anwumra a wakwakoda one Kusi Berima ekasa ye no de na bibie ni honom a ekere se abrantie na bonitimu po ese anadwo no eyade a obesen ne mere ono de na nani daso nyina ne se okwakwanyane ne wafasi no ne na kwafom akofa nnoba ya ba begufi ansana omo akwasori ene se okokopie su a saa oyenei ato no ewo fie ho na police fu a wo Jamasi police station a wokopie ono fa abrantie ede ne koye ekere wonsem nsem abra wakoya no na chese Kusi Berima ada ne benkum so enu nti wabomodin a ete ne ba fama chese wohwehwe na ne nipadua no
Baby ni hono ma ekire se eho atochima anase obi atwa na anase obi aye ni bibi enu ntinu omo ankasa bebo modin a e di investigation no atoa so bia na obi anase bibi na asi enu nyina etimi wona mompa so mbesi ni nkete aka na se eye bibi na koba ye nsa na brante ne yes anase obi na ahyeda ekunu de na san ho no de enu sisi a wontimi enkyere na emomu omo twan se autopsy no ebeba na afei so no ensem a ewomu bia no wode aba beto eye ahwefo animu na eno na yesre ese aban besia giye no anase loan nengiye no eye nipa wo ye dwuma a wobetimi age besia e de aka usika ho de aye dwuma na emomu se wo kwaje sika wo bi honom na wonim se adwuma a wo ye anasa adekodi a woni sika no ekwa akoye no ense mfata se wo je besia na ne ha ho nkobo bi ho besia obi wo honom a besia okwa akobo yi onfa anya dwuma okwaje besia de akotua ne rent na wo mu wonya dwuma bia a ye de sika bebrewo na okobo besia de akotua rent wo be ye denye tua obi bo besia de koto phone obi nso ne girl edi bibi won ho onya ntini wakwaje aban besia no de akoma ne girl se ne ebe ya ababa awa no ohwe ne to ne na ho ofa ni nanufu a otwe ne ho afi ne ho spa de ane na obekwa kobo besia obo abo na danfo besia na ode akwakwa koma ne mpnen na tam so se ye dan ne ka na akoye buachi bi ne no na chese nim buasie na agu no obi won so na ade ne ka de ane me pa atwa se ne obeto wo fie na wabegu wani ase abedi di watam ade a ye fre ne feri ono ankasa watutu nani awe enu nti no se ye pe besia de aye bibi a ye hwa ekwan a ye fa so age besia ene ne ye di sika no ekwa akoye wa uji sika no amfa anye bibi a obetimi atua de a ene na ekadan a ne ebedan eno ena ye kusi berima ya dan ne ka ne wofa ekire se odede amanfo besia ka na wontimi ntua na ye kwankro a ye dan so eno ena osusu ise aha ne wofa asi ya nam so emo no ankasa age ne kra afri ne nsem ne momu asem no de ensi ye police for twen autopsy na yanso ye twen on ye befrim baba bia ye baba besom ahwefo na mesre se enane da o hwe ye channel yi no subscribe no wa share ye video bia to na onsa atimi akabi na afei so no mesraw Christmas ya yesimi bon ho ban watiase edi am just fani Empress Anna mama nyina ketwe ba kope makra Tefo amuntie me mala shew ena moneme ekasa menua ba menua bema utie me how bia ewo so a ewde nam honoma wode achinchia wo so uyare ope awo anase 5 blood ena how anase debi stroke ena how ana bema wa ye mre ewo mpaso ana debi nipa a upe visa wanantia wonya visa ana wo abuchire upe nkrata waya wonya nkrata anase debi Italian na awai bomori se o family number e wo haban a ye di yi adwuma bia me ya ma obi e wo ho haban a ye be yi na de aka ho aya de ama bibia atutu ya ama hawa e da wo so no afiro so na wo so anya wo fa odi nti baby a wo bia no bomori se o be family number na frame a wo so e be da no sire Food and Transport for Omayan Shushimo Ahu Ejuma Paye nti omama ye tumi krata yamfan ye adwuma embua wiase fana be bia nti a obi a da so menua boboni se wo frɛ me a wo ha ejuma twa